You abusua for we akesem TV so ni we akesem TV on YouTube channel no so. Mon like na subscribe na mon share. Oko YouTube a uba akesem TV a logo no eba white near the blue actual TV no so bi a blue na white we akire. No ya akesem TV na ensem a de be mu konkonsa na ye bedi Saturday Sunday a yewura Saturday ye di wura Monday mu ya ye wo week ye mu no zukese ntubra ne bi eto Ghana na me ma mentase e difference woda Accra Kurodua mu no nso yi fa Accra Kurodua baby ya wa wo de o sin so yin amfa wo no ama edan a yesiesi wo no nso na chedan ni mu mi no ma se baby ya nso rent ne de da no se nso ni yiri yi pa o kwada braka wo no mu a se MP o zina to ne nia bre o hwe ne nimo se ne nia bre ye bobo ensema sisi ye no nya de keto ma ofo awuo ofo dwapade asɛ ye nya de keto a ti we yi akɛse ti ye che no bi ne ebe bo so de ma mo no na me ye ma witness ane ma ne bi da ebi se atena adabraka wo side wo da ntimi nim se de nsuo to a eye ho on 2015 de si wo no June 3 nsuo ne si no ye different no kwa ye different kwa ba we de no what thing se no ye no na fa nsu ni ma hie ma nipa wuye ba we no ube wusu hu enya de keto nsu kese pa na to ho no mo a enya de keto a fiti alajo gata na eba sa de ba odon na nsu seka ni mu no on fi pa abo no efri gata ni mu ba ntimi mampani wo se ubeteki ashe na de mbeka ade we nya de keto a kwa ka say long project 20 years project nya de keto a but what say ashin sisi an say o take it to the sense mo mutin suo ni so no so me baby a me bokese pa circle GBC bank na chi wono mo no market odon na market wono mo no what say nkofo bi beje contract bi say omo ye ho no mo gata no am wo bi no beje ye mark compensation mango for sika say omo fi wono mo nye gata pressure mo de mango for two for mo for market ne omo ye market aka na wo no mo say market no the machine be so within 2 months and no mo ye adwuma afi ye hu de ye na mo tudum eno na cause sa ensuo no aban se woni mu a me bo ho a kire wo sa gata na omo bie su no o ma anya hu adwuma no mo gya ho ensuo na afi wo ko fiti paloma ni ma e be se bo odon na ni mu no gata na ma anya no won se ebu fa so no na atu fa so afa circle ko ni mu nyina na ma da braka no eno ne cause sa ne ma ni nyina na afi so aban odon na gata na ho no mo no se ensuo a efiri mu ba nyi nsu ketua eba besi twemu de kopu ni mu no jaban mimi de metem tumi mi wadwen ni se sa gata na ne wo no ba se river ana se mi mu ni se gyan se gata kese na da mu na twemu fa ebe se kwasa kofa konkoma kono ban nyabotre we no simple thing kra simple thing yo sise concrete se concrete kese tenten kese na machine no fa stop nsuo no ho no watwe wo na for one side depend no wa stop one side one say ade na side by side concrete na wo na nsuo ni fa mfimfi di zo person stop nsuo no one side abit ma stop no wo twe a watwe one side nsuo no awie na nsuo no ba say wa block baby one side baby na awie no watwe wo na watu ho na ma wo na de otu ho na ma ne komu pa asa aye ho na concrete ye ho no concrete na wo wie no ho no nsuo no de wakoba ho no so no nsuo no de ebitua fa ho no so wasa block wo ye ne kaka sa na ebitua koba ese sa odon na nsuo no gata na etwam na ese man wo kata so ma sa na betima kata so na ese wotu ma ne kofom nsuo no dey in the out ba betima stop nsuo no betima de stop nsuo no betima che ho se de be ya mo ye kwan a cars na consumer ye kwan no one side cars no fa baby na ma ye baby wi amaduna ye na afi akabo mu sa na betima ye nsuo no ada nye rainy season it se bia etwam akọ September mu wono nsuo no wo fom ho no betima blocking nsuo no mo tu ma na kofom mutu ma na kofom a ma kata so it is only yiri se bia kwa ntimi pie ma abonten e je se ka ho no mo no so ye wa nya se bia se de wo se ubetike reset tu nkofo no ama wo so ye market area ye so betu obi a ene do ubetima take action se wo free so nya hwe ba obe ye bibia to ma be da ho no mo but once legacy wo be se live legacy do betima wi asen de nsem no me anyway ha me for de be buru ma mi wo no de o he ni ba school se ma na no ye ni kakaka abon bojo tu betu mu nyina fi wono do mo se take action de but
nka o take action wɔ saa ɔdɔ no mu a ka yɛbɛta wɔn da biara machines bɛsi so yi bɔɔla film bɔɔla no 24 na egu Zahara hɔnom no nyara mo bɛtwe sɛ bɔɔla no wo yi kɔm bɛgya wɔ bɛsa de foforɔ bɛgum nso no bɛgye sika sɛ ɔfa bɔɔla akɔtoro gu ɔde ba a ɔbɔ ne kɔ ho ahemmakye wɔn no wɔn mpanin ho ana ɛkɔ kyɛke ɔba yɛ ɔdɔ no mu sura egu fan sɛ mi magye sɛ nsuo ntɔ na wato bɔɔla gu bi mu ɛdeɛ na ɛbɛ meki ɛnna akɔsesa nneɛma no nyinaa alaadwo hɔnom na sɛ hɔnom mfitafoɔ no wɔ alaadwo hɔ no nyinaa efi na mo meki na mo de abɛgu nsuo no mu ɛho nti nsuo no ba nyinaa na toki gata ne toki ɛna afei so aban wɔn sɛ gata na ɔmo yɛ these days no ɛnyɛ hwɛ gata na size a mo yɛ no gata no yɛ mo yɛ mo nyɛ na mo biem sɛ mo yɛ na mo biem a ɛfa saa de ma wɛ nyinaa ma ɛfisɛ gata no hwɛ size a mo meki for fa no sɛ wɔ yɛ small area yɛni small area sɛ wo bia de nim sɛ wo bie mu a wo bie gata no mu a nsuo ni bɛtumi abiem akɔ ɛna sɛ gata no mo yɛ nso a ɔmo nyɛ ne ntiantia emu yɛ ntiantia obi hɔ no ma wo gyina mu kura a wo sɛ ɛdeda wo nan ase kɛkɛ ɛsɛ wo ma gata no kɔ fam sɛ nsuo ni ba bɛtumi ahyɛn akɔ fam ɛbɛsɛn na always bia so mo nkyɛke sɛ always bia community fa mo form no ɛsɛ mo kyɛke sɛ hu sɛ gata na ma yɛ de mo tu no nipa kyɛke ahu efi sɛ de biam yi fi afim ɛna afei nso so secondly the asɛm a mekɔ mɛka ne sɛ afei aban dustbin bu ɔnyɛ den dustbin sɛ wo de katoka so a wo make founder wo de ma make sɛ Ghana baabi a flood de wɔ no wo de fa sɛ baabi a nyɛ baabi a fa dustbin ma ko 2 million anaasɛ 3 million anaasɛ 20 million dustbin no make hwee ɛnte aban sika so bebia na make dustbin na afei so bɔɔla no so wɔn sɛ dustbin na mafo yɛ bɔɔla na ɔmo mfa plastic ɛnsɛ dustbin nim nti ɔno kɔhwie bɔɔla no agu a cent bi na bo sɛ car na ɛbɛfa bɔɔla no akɔ no cent no nyinaa efim ɛnyɛ sa ɛsɛ plastic biara sɛ dustbin nim mutu bɔɔla no gu mu a wɔkyekyere a ɛyɛ simple so bɛtuma manage no bɛtuma manage nti a mɛka sɛ aban yɛwɔ nneɛma saa nneɛma wei nyinaa yɛ adwuma o recycling ɛyɛ adwuma pɔpɔpɔ nka wɔtumi abie adwuma kɔ ama bɔɔla bi bɛfa bi a na yɛde kogu machine mu a machine no yɛ recycle ɛbɛyi plastic nneɛma no nyinaa afiri mu nka da bia na saa nneɛma wei everyday bia companies ne nkurɔfoɔ yɛ bɔɔla nyina onim sɛ wɔ company a wɔde ne bɔɔla yɛ kɔ hɔ no ɛno yɛ ngye sika bia wokɔ a wɔde kɔ hɔ no na machine ayɛ recycle na yi plastic ne nneɛma no nyinaa afiri always bia no bɔɔla no so bɛte kaa ɛyɛ adwuma 247 a ɛbɛfa saa bɔɔla no nyinaa akɔ everyday bia no pɛ dwan nwuma ahemmakye nyina kaa no yɛ adwuma ɛbɛyi bɔɔla nti nipa no yɛ bɔɔla no a wakyekyere wɔ plastic sɛ woni plastic mu a nipa no ɛbɛtumi afine wo anaasɛ yɛbɛkyɛw nipa no bɛyɛ alright sɛ de bɛtɔ plastic da sɛ bɔɔla no wɔde sɛ dustbin mu a ɔde bɔɔla na wɔkyekyere yɛ na recycling ne dam nti no always bia no nipa no nso yɛ fi kura wɔn kɔtɔ nko ntu gatam wɔde yɛ de ɛkɔ recycling company amama yɛ de amama kɔ yɛ recycle nti always bia no Ghana fo no obiara yɛ de ɛnyɛ bɔɔla ntu mu abɔnten ɛna ɛde saa nneɛma wi abo ɔfɔ dwa padeɛ hwɛ manfo cars manfo ti fie wɔtu fence wato ne fie ho na nsuo awura ma bu ne wɔ awura ne dam dan si nya bɛtɔ asase boɔ ɛwɔ Ghana nya de ketewa asase boɔ wɔ Ghana afɔto kwa ne number 1 billion ne ɛho de akyiri na wasi fie wabɔ ka asi fie wabrɛ wabɔ ka asi fie na nsuo abɛsɛ nneɛma sɛ manfo dwa padeɛ bɛsɛ aban wo sɛ bɛma compensation ne de aban ne yi sɛ wokɔgye World Bank loan no efi sɛ amanfo mo fie obi efi a amanfo fie ne cars asɛ no sɛ woma compensation bi a ɛbɛha pan wɔn sɛ bi bɛnya deɛ ɛbɛyɛ ɔmo nyi bi ne but nipa na ne car ne yɛ sɛ ɔbɛyɛ na ma ne compensation na ma na yɛ bɛtɔ car ne foforɔ ama na wo ma ne bibi sɛ ɔmo akɔ sisi car no so ho nti aban ma saa de ne nyɛ adwuma paa wote ɔmo ti saa tama na ɛkae sɛ akɔfo ado wɔ so no wɔte sa city bibi kɔ cleaning ɔmo hyɛ ntade green bi ne bi ɔmo bɛyɛ adwuma 2 months bi na afei de yɛ mu firi hɔ no so ɛsɛ youth ne wɔ ɔman ne ɔmo wi SS wɔn sɛ SS na hiafo ma no ɛdɔɔso wi SS sɛ wobɛtɔ university na ɛho aden so youth ne wɔ ɔman ne mu no fa ɔmo na pepa mo ntade mo ɔmo aban so wɔn pepa mo ntade mo ɔmo ɛsɛ mo kɔ school na mo pɔn a 4:30 to 5 mu ɔno mo no wahyɛ saa uniform no nkora na mapɔmpɔn school na aba no ɔmo soso ɛmoa na mo nyɛ recycling no so bɔɔla esisi everyday bi fa bɔɔla fi ɔnte bɛde nipa na kɔtɔ bɔɔla ato nsuo ɛnyɛ possible day in day out bia no wo sɛ nkwala na hwɛ youth wɔ Ghana bebree bɛ sɛ ɔmo nyɛ bi bɛyɛ
wotie ɔmo ka so wɔn found no bɛba recycling no ɛno bi no company wɔbi company wɔ hɔ nom a recycling no bi na wɔde bɛ plastic ɛde ba sɛ ɛbɛtɔn ɛka a sɛ mfaso bɛba mu no ɛno bi ɛna yɛde bi tuatua nkɔla no ka nti maa yɛ sɛ wɔbi recycling company wɔ all regions no bi all bɛsɛ akrakra wɔbi recycling company ɛfa sɛ baabi 20 wɔ hɔ nom na sɛ youth ne kɔ school pɔn nkɔla no ɔmo yɛ day fɔ no amo GHS ne primary na ɛkɔ school pɔn na sɛ ɔmo ba na sɛ ɔmo hyehyɛ sɛ ɔmo uniform ɔmo so de kɔyɛ adwuma na sɛ bi abɔsome bi akwa ne maame kora bo ɛnwene ne ho sɛ bɔsome no aso nti o dabi mi ma nkɔla no bɛtumi anya 3 million 2 million bi kora at least ɔno so yɛ dɛ ɛde bɛtwitwa ne ho a anaasɛ 500 cedis bi kora onim sɛ yɛ dɛ a ɔno so yɛ dɛ aside school no ɔba ɔbɛsɛ nya adwuma bi a yɛ dɛ ɔbɛtumi ayɛ nti man sɛ youth bebrebe yi na 20 companies ne sɛ mo yɛ recycling ebi ɛwɔ inside ebi so outside kɔfa bɔɔla ne ba akam sɛ obi nya bɔɔla ɔbɛto gu nsu mɛnyɛ possible so saa nneɛma yi nyinaa bɛtumi aboa bɛnya plastic nneɛma product aba abɔnten a anytime biara no so ɛna afei so aban mesrɛw wei deɛ John Dramani Mahama mede to anim saa park na ɔmo di indomie saa nneɛma wei saa product na ɛsɛ mo gyae wɔ Ghana saa nneɛma no sɛ mo gyae o deɛ sɛ aban sɛ wo sɛ meboa anaasɛ asɛm a meka ɛnyɛ affective ho nsuo tɔɔ yɛ anyway no kɔhwɛ gata mu bɔɔla dɔɔso mu yɛ plastic ɛyɛ park saa park na ɔmo di indomie ne fried rice ne wɔ mu ɛsɛ mo twa saa de ne mu so mo twa saa de ne mu ɛno no yɛ easy sɛ nipa no bɛdidi ɔbɛto atwene yɛ easy koraa odi indomie na wɔkyekyere no ato atwene baabi ɛsɛ ɛno no ɛyɛ park ontumi fa nkɔ so wɔ wo huma saa didi mu bi so saa nneɛma saa product nyinaa ɛsɛ mo twa saa nneɛma no nyinaa mu ɛsɛ mo twa saa nneɛma no nyinaa mu wɔ Ghana so bɛma saa nneɛma nyinaa to na afei so sɛ woyɛ so a cameras aban cameras every street bi area bi light street light wɔ hɔ street light wɔ nti MPs ne ministers ne assemblyman for no mo wɔ no mo make sure sɛ mo bɛfɛsɛfɛsɛ every community biara no camera room yɛ ahe wonya assembly room bi kora blocks ahe na bɛteki woyɛ government wosi camera room a wafɛsɛfɛsɛ cameras wɔ areas baabi a sɛ nsuo hyɛ sɛ ɛtɔ a mabi cameras na wo do ɔto bɔɔla agu nsuo ne mu no ɔto bɔɔla agu nsuo mɛkye no yɛkye baako kɔtum na mo gyere ne bɛ 5 years 6 years a wɔwɔ no bɛka sɛ yɛkyiwe o ɔnyɛ biem so ɛsɛ cameras yi adwuma wɔ area no ɛsɛ bɔne a ɛba so nyina area no mu wɔsɔre ahemache 1 camera bi ne wɔ fa bɔɔla no a wɔn sɛ nsuo pete na ɔkɔhwie bɔɔla no ato agu ɛsɛ ɔno no 5 seed na wɔnya no nim sɛ ɔde kɔtua awɛ ɔnyɛ adwuma ne mma ntɔ gya ne nyi nti ɔbɔ aborɔ bi wɔ no sɛ ɔmpɛ adwuma bi nyɛ ɔmpɛ brɛ ɔbɔ aborɔ nti aban mesrɛ mu a yɛ bibi fa saa nneɛma no ho na Ghana so sɛ nsuo saa flood na flood wɔ Ghana no ɛtuo ntumi ntwa wei ɛyɛ akɛsɛm TV wei ɛyɛ akɛsɛm TV ɛwɔ YouTube channel mo like na subscribe na mo share na video mu nya bi na amanfo so nya bi fa mo ɔmo nuanom nti wei yɛ nsuo ɛtɔ yɛ fiti Sunday ebesi Monday mu wɔ Ghana na nsɛm esisi wɔ mu no bi ne afutu ɛdɛm amo no wei yɛ akɛsɛm TV. Hello guys, good morning and namaste. I just want to tell you one thing that please do like, subscribe, comment and share the video of my friend Akessim TV on YouTube channel. And after watching this video, I think you will feel really good. So please do like, subscribe and click the bell icon. Thank you.